say ye did not poso ye de ba. Me patro Vodafone special we no a 5 Ghana cedis and one say obenya 5 cedis say Vodafone cash ne so. Na what credit no otwa ye ma 200 minutes of talk time. Yeah, what the be bon komosa for 7 good days a whole week. 5 Ghana cedis what the be kasasa on all networks. Umpe we na pede e Vodafone kwa and na emma de it me so dial star 110 hash e star 110 hash na wabeka busua ko ne ho ye mon komo enko westisika enko to credit bebre bia sa oni abusuafo bidin komo 200 minutes unim what the be kasasa Vodafone no se Fred together na live boy carbolic soap no eguso awodwom de kan na wonim se ye Fred no guardian no sa samna kokko no unse first na nhwehwe mu na ekwatre kwa but na yedwuma say your skin with any sawan eyam ekro e pamono tentem yesa guardian soap no na nei yesesa ne din efe no live boy carbolic soap no enti adwuma na eyedada no eguso aye no ne na eyekro broso ne dia sesa wo ho aye ne din ne pe adwuma na ebo no ebo wedie na ema ne toso ema wedie ne kasa no eno na woguso a wo ye enti me soko ba bia tonton samna na akoka guardian no na omuyi live boy carbolic ma wa hunu ne se eye no a eye dada no a de anim no tete no a no eno an ye yidi ama no enti eye live boy carbolic soap mpato eye manenka utim ma me ko anoche wa ba adwo se wa ho na da bokrata no na poso of top choco taste of chocolate, it's chocolatey and now latest from your partner for life Vodafone Freda together adwa matching ye nuabra bokode nyame gusu sira ye ye de rade ase kakra bibia be fine na da bokrata ne seden aba abana de omo badwa papa ne de obekan ya che awurade ya nyankoi Ghanaian Times de obokrata no hwese Ghana mampanyini de kire ha ene adogagai waje ne fugu kama na nanom atira nkonwa bedwa kuo mu mpanimfo bi frifra mantemmo ya wo ba Ghana mampanyi nchen na oba nkomotwetwe na mampanyini hyebo se wonu mu ansu yiri afa wo mu nyina no hyehye yahodo agu akwan mu se obema obia so mu adwono na omasa court se de na omo wo mu da ne da asetene mu no etimu nchemu Ghanaian Times de obokwata no emu na National Security Minister Oba Ghanaian Times kwata fe to so 9 no a opanyin ni mfonyi da ha opanyin Albert Kandapa en wo kyerese na ho akohia se okomra se bedwam ko kyeremu de ntia sa brutality se course wo garo ni tempani no wodi mu nkyeremu to mra se bedwa no enim se mra se bedwam mpanifo bi kan se ho akohia se odi sa nkyeremu ne ba na okoye no wo kyerese wo mu di kan soma national security fo bi se won kodi dwuma so no e won potem ho na okoye a wodi won dwuma na mabunu bi entia CP abonti wo se ne bi kutakuta akodia ekuta AK47 nyina ya wo mu di kan eto she national security for no eso enti honament be ho ase ba ya chupa wo mu send ye chese won konkohwe na asumdue mra no wo mu ko ye ja ode won sakwa kan omanfo bi ya ya ka ho asem ye military brutality saa ya ho akohia so ba mra she bedwom no obechire bu no enti mu nchire mu de ko ba ye ne de si ye nyina no opanyine di atudwa e wo Ghanaian Times emu was no mining right granted for prospecting mining in Kakum National Park Minerals Commission omokrata ba bonten ra ya kenkan bia me yakase ebukura no yesade mu nchemu ebae e no mo kyerese wo mo ma adwumakuo bia to bi krata se onkobo prospecting na yesa wo kogina nwura mu ho na wa test no hunu sa nya bia sika akọ bi wo ho no mo enti wo pese wo kotuo wo se da bi prospecting no kromo ma kwan so obi ankoye na eyampa se sa adwumakuo no de krata abre wo mo de wo mo apply nanso nya de se omo ama wo mo to bi krata se wo mo enkotu from agudie esan se Kakum kwaye dotto no eyade esom Ghana for ne omanfo dodo no a efi obi man so eba eti we ne nsema hodo bi na Ghanaian Times de obokrata do dia ba the anchor ba ko pe na mefa no anchor mu the big one Osem woman paralyzed after midwife administers wrong injection 29-year-old pharmacist sue VRA hospital for negligence into ba the anchor de obokrata no emu a kwata fe to so mienu ensem ni nyina egu ha Rachel Okem Ochre echiremu a Voter River Authority no any Voter River Authority Health Service empenifo de wo makogina mranim
ni nyina ne se wokwa wo so wokwo ye no ene yesi cesarean section no mu na wofa ye na ofa mu wie ye no na ho akohia se wo mo wo ne pane na pane na ono hwe ani mu san so ono no wono so asua nurse adwuma no na se wo ayare hwe ho nimde enti no wo hwe ani mu se aduro bi a wo frɛ ne se antigen D immunoglobulin eno na wo hwe ani mu se wo de be wo no ewi ase no omokɔ wo no IM atracurium 50 mg enya saa pane ne wo se midwife ne de wo no no free ayaresabia hokra no wasa ba bedi bosumi nsia on University of Ghana Medical Center ya ni nyina yeka sese ababa wo mfisi aduonu nkron 29 years wo bubu ya wote wheelchair mu ya wokɔ wo ma wonko wo ma nti ho akohia se court no ebu asɛm no ma voter review authority no wo mo hospital ni hu ne se woni maame ya ni nye na mpata sika safata no ne nsa eka mamenko daily graphic eso asam kase ada ha aye 2024 budget na sa akɔnhoma sika afi mu no de abo man ne ho bra ene de yenhwe ani mo sa afi mpini no aduonu na de bebo man Ghana ho bra de ne ka ase be ye etumi yeye de he ne yehwe ani mu de he ne enya nwieye efa he ne ya akoduro ni nyina no man Ghana foto sanfo akenoforiata ene Nyankopɔn ya adom wo kyena ye gina mu den ye de emu nsam kenkan ni nyina no ye de ebesom ye tiefo ne ahwefo enti opanyi kyire mu a o budget no de ebehwe na o man Ghana mpagya ni mpuntuo ne ma ye de wura mu a ebema Ghana agina ne naso bi economy no ayekase ne no na yenhwe animu enti sade yakoro no kyena ni nyina no ye bedi akire ne ye de mu nkyemu abrel o say capping on IGF undermines operations enti Henrietta Lamte acting registrar Emma Birth and Death and workers IGP IGF enti IGF sika wo mo ankasa jeje ne kakra internally generated fund no wo se wo mo de ehye atoso enti wohwemu a akwada ya wo nene ekopem de wanya emfi bosome makomako dumie na se day 1 to 12 months 1 year no wo mu ye ni free eno na yes website kokko no nketenkete na wo se eno say wo mu ye ni free ya wo mu nyiska ansa na o graduate akwakase na ye green na no mu gi bibi kakra na abana ni swadi hunu ne sa akwada ya wo nene kora ne di be kwankrata mam ye hu se bosumi ne ya won kwada dodo se wa yare sabia wemu sabia abana ye nhyehyɛ ya ebeboa wo se no nso ama omusika sɛm ayɛ den san se we no omu ye ni free ya wo mu anyi sika bia omu nkyeremu ewo ye daily graphic de obokrata no emu daily guide nie kandapa enkyerkyeremu a wode ama de course wo garo ni tempane no ni nyina mu nsɛm wo daily guide wo medical aboso dada the big one Baumia rallies akoto adenimo for 2024 na so hwɛ ni mu ha se ya opanyina free akoto ne ho kanyi wa ha Samia wukuda habi ena afia mampanyina be de akyire ena opanyini adanimo ono so eda habie na Dr. Alhaji Mahmood Baumia na nimpanimfu atwetwe nkɔmɔ hu ne se abato on de omakwawie se ono no ye frankatuni na waso mu nyina ko mu hobom because omanko mu ho mu breaking the 8 no enya dwuma enti wa company fo ina so no matwetwe nkɔmɔ ehwe niema hodo odi begu akwan mu a MPP amanyɔko no bekoso afa ba anwa na tena so safimpiri ne aduonu na abato no ekwawie ya eti ni nyina mu nkyemu no eye daily guide obokrata no ede aba daybreak big one no sa Baumia rallies akoto adenimo for campaign eno wa Navy to partner zipline for drone operations eno so mu nsɛm e wa ha no na sɛ o my Ghana Navy ni no kyerɛ sɛ one zipline ebekeka wo ho abom na niema hodo bi a wase wade bibi fa wiem na nam ye pono so ne nam bia ya hodo bi a wase fa na wo mu a eni to mekrata ne nam baabi eni so wo nam wo pono so edi dwuma bie no watumi aso mo paachi na emra no ene wonom edi Dr. Nick Danso eno so mu nsem e wo daybreak de obokrata no emu the hawk Ose Baumia's running mate dilemma. 25 contenders vie amidst aggressive lobbying. Empenyumfua enkrofua keka wo mo so omani je ho pese wo gina se Dr. Baumia ko Franka Tuni di Breno. E wo so onya running mate. Etu hwe anim ha no empenyumfo bi mfo nyi de ha. Akosu Afrima was our chief of staff mfonyi da ha bi. Apostle Professor Opoku nyina mfonyi da ha. Kenoforiata mfonyi da ha. Eslowusu akufu de da ha. Kene Japan da ha. Irene Toshiado. Ena afi na Pomati Opoku Prempe. Albert Kandapa National Security Minister. Wo mu nyina mfonyi de anim ha sei. Ya wo hwe mu a
the hawk say dipa makoma kwaduonu num 25 and a woman dia pie now out of the 25 one the 8 abebo animu ha say ya watch say omanfo gusu lobbying skills no kwafo atre say wo mu obi pa anti hwan and a better Dr. Laji Mahmood Bamian Chemu ama breaking the 8 no abaso minerals commission so krato de ababonten emu nsem e wo ha say ya ye nhyeda enwrem sa sanse medican akeka ho nsem wa so far the finder uhwemu an ma we say NHIA initiates open policy on claims payment. Let's say Dr. Okoboy and so nsema wadi atudwa efa sansem no eho eno. Ghana Water Company Limited connects over 100,000. Okay, kwata fe to so mienu emu ensem ewa ha sei. Ena Ghana Water Company Limited panyini ba ko engineer Dr. Clifford Abdullah Brahma ni mfonyi edaha. Ena wo mo kyerese se be ya ensu papa o manfo dodo na benya bi anom ni nti no. Wo mo Eden Water Works Water X akaka wo mu ho abomu a wo mu gusuwa ya wo lele pipe connect nsuo ema nipa be ye empem oha 100,000 bia ya hodo a omusika sem wo fam a na o mani nampo se wo mu benya nsuo no ni nyina wo mu gusuwa wo ye no kakra na bibia koye. We are ready to engage companies in difficulties revive operations GRA so die eno no sabi your manfo bi ye wo se wo mu chi o moto na sikasem ye abu abo wo mo no omo hwe ayentete ama omo ahwekwan a obefa so a obesan asori na wo so anya bi na wo de atua to no na oman Ghana so anya sika okay when is sem wahudo bi a mo bonkwata no ede ababonten na mama hyase wo ha hyase wo na ye nidwa enti game pack pick one